ha attention TV SM obi akwaba at eba so make how say unsubscribe to YouTube, subscribe, follow on and also share ewoni na eso ebusia for make how say seme ekoso efa Odike ho ene Oyerepa FM e di bia bre wa chese ni edaso edichi na enen sema ababonten ene se kamnya koye se Oyerepa ene Oyerepa FM ema mpanifo edi won wani ma ndra ye de besomo wa attention TV so na ene kamnya koye se ezama betudwa ene se ohini bakwa wokumase ho asante weje hono etonsa e de frɛ Odike na busiafo na kyerese busiafo no e de ose eye ya okopie mu e wa ahemfie hono ma wone ohini no e di enkomo na we ana brante Fämily-Peter Anokye enso aba react e wo ho ye bekɔ ne akotie ne nsɛm no mu nkyeremu e de aba na so ansa na menka ose University Foundation ana access na de dwumedi e besom ne number and 05483029885. Yanko, Yango Tia Abrante Peter Anokye Embra. Odike ekugina ya okoka na asem. Sisi no entia ye nyane se empanyimfo bi atusa akọ. Edi ni die se fata akoma mpanyimfo ama sisi no magye atum se oki Oyerepa. Monsan koye madwuma na emum kona mo kono. Hwe na mo kono mo ansan kwankwanye boni biem. Mechechiru mu pambesa ote asiansa. Sisi Oyerepa Manhyia dia tumu se. Okay yate. Enu nchechire mu ho na emu monko. Hwe na mo kono mankwanko ye boni biem. Na emu monsan send signal ma media houses ne se. Omunya ahweyi ewo omonsem a omoka mo. Mechechiru mu yi pa. Eye owura akwasia de ayi nyina edin a mode frɛ no Odike sise eye adwumakase ba bia wo firi no ohene na owo adwumakase na atonsa frɛ Odike abusuafo ama Odike abusuafo de ose ayoyo amwoma kohia ohene no ene na di nkomo emu nkomo so mini wo bedi sa nkomo ne pa te waso na tie nyi se mini wo di nkomo ama asem a metaka kire wo se emfa bufu ene wotan entimi ana enhweme enye sa mensem a meka no nya bia wo betemase fanyina mo se ebefa wasum na emum no asem na meka na fa kwa adwendwene mu ete saa obehu ente saa so a na wo so akire wa adwene ne akoye ne bi ko adwene eni ba ko futi asem a meka entwema no ensi bone asem no na fa kwa adwendwene mu ebi na wo tane itima asem bi a meka bi a obedane no ba sente sa na obeti asem no bi a obeti ase sese Odike eye owura akwasia de abusuafo no akwakohia eye adwumakase hene na meto mebo ase tie nie ehunu sede omoye ewo amamre kwan so amamre wo ahemfunse mu nim ni pi na emom omo ne ye ne omo su ne omo ban na omo da na di no ena ye no so ye wachi ye hwebi ena ye de kasa enti de mi mahunu de mate ena meka bi a kirewo se de be ya wo so wo benya asem ni mu ntiase eye owura akwasi ade aye frɛ no Odike na asem a wo de beto Oyerepa eye oman Ghana ene asanteman enyina ete ye na ene ye di hu nkomo yi se owura eye Odike akwasi ade asem anko woka ehia eye asanteman nyina ne se ono obekọ so demonstration wie so a odi ani bre ebe gada emabunu no amoma kote sukọkọ ahyire Manhyia eye asanteman eho ena ama asanteman ni abre na adwumakase hene no so to nsa frɛ eye Odike abusua no me se omo so de ose eye oyo akwakohia eye adwumakase hene ama omo odi nkomo na nkomo omo kodi ye nie omo koduru ho no eye owura akwasi ade eye Odike abusua wo firi mu no nyina na twa hia na okoe ema omo abusua panyi se ye ni nua panyi se ye ne wofa panyi se ye ne bra panyi edi enimu kan emu kohia eye adwumakase hene na omo kohia ye no yebusa omo kwa so
na ekwan so no na abusua panyini se ne wofa panyi se ne bra panyi ka se wono de wote ye se ekwan so na abusua na yebusa na se ne kwan so de ba ahemfie ne se na o se onyante ana se yeto nsa frɛ ne se nana ese ombra ahemfie na ono so wotie ne na chi kakra na kyese na wotu kwan kakra na obeduru nso na ade asa na mpanyimfo se ade asa na kyese asɛm ni nyinaa so ayede asa etu otwɛn ma ade akyin ti ade akyin ye na gya otu anamo na wode aba ahemfie wa obetie die nti a ye frɛ nti na so obaaya a ne kwa so nyinaa ne se ye to nsa frɛ no enti na waayede waba eye owura akosia de Odike abusua panyi se ne bra panyi na ebo ekwan so no wo bo akire eye ahemfo eye odumaka ase hene na owie ye no na adwumaka ase hene chiame ensoso de wo ho ebo no se de amamre kwan so no amamre so de ye ntutu nase amamre so ye ntu ntwiri o because baby a wo free no wo amamre wo culture sa asem no sa nema no ye ntu ntwene eti amamre kwan so no besi nne amene okase se wokọ akani bi afie ana wo ye Ghana ni na wokọ akani bi afie na woka akankasa nko ade a amamre kwan so obusa wo kwan so na wasama wakwaba ebi wo so o ma wunsuo ana dokodoko ade bi wo de mawo sa amamre no besi nne amene okase wote abrochire kura sa amamre no ye ntontwene efie bi a obewura mu bia ye di ka ma wakwaba ye busa wo kwan so na wo so akire wo nantie mu ba bi a wo free ba ansa na nkoma wo no mato aso sa amamre we besi nne amene okase ye ntwa mu da so wo enti eye sa ntie wa wutie mi so ya we ebi ana wo ya akora nti wo de onim de ede eko ba so bibia ya okay mama hwe anim kakra ya na wo de akire me kakra eti wei ena eja obo na akwan so yi no chia me no enso de wo ho ma na ne se abusua panyi se waka omate ba so abusua me ba wo aha ena omo se abusua panyi se wakasa yate nemom omo obusa eye abusua panyi a ofri owura kwasi ade abusua mu se ne ekoso no wate ana wontie ase na no yie no eya ayede ama ne kakra nemom ekowie achi no ogitu mu se o de ekoso no wate de eye owura akwasi ade eye Odike ekan no wate ana ohene no chiame ni busa eye abusua panyi ne se abusua panyi na wote sa asem no anamo ben na watu afa ho menua tiem ye pa o asem na me kan menye numi amasem so me kire wusem na mo ate ase ansa ana obubu se abusua panyi ne se abusua panyi na wote Odike asem na obekan ya ama asantemani abre no edien anamo na watu afa ho eno so na ototo papa so kakra ase de question no asembisa no wonte ase ye ase de wate ase Abusia Peter Anokye ene anayete ede ebaye no aha eya attention TV ha ana medimo ebesi mema monhwa monitie medas